Orofo ya wase onyame hira kese ne na basa kese ene mra wo so nyame kan se medi ni prophet Erica Kwesiantwi me ba cho ba bia me gina yi me gina nyame dua ase nyame dua ase ene me gina na me ba cho tie me ma me fanche kese yempe inura ye na nanam di jae no nature ye na nanam di jae no yempe se be yusu ana amade bia ye bre ene ye kechi me ba cho tie nyame dua ma me nkyere ade ba ko bia na ye nyina ni wo so ayetimi hu ana bo nyame dua pere obi ehu batan bia ehu se ntoburo ye wo a intoburo ye wa me ba tie na ye na wa yambi no de asaw na mesos ne ko ebi wo so kura ntoburo ntugu hu a sabe yo me ba cho me no ma petition na mu ebi ntumi de kofa na de gua petition mu ntoburo ni na tugu hu a na wono mu a obu boss ade no mu wi a na ahye ntoburo ni na ma wa ye free enti tie me afei e on other side nso a in spiritual wonnim nti na me de wa ba ha na me kirewo na wasua na wahu me ba cho tie efia metima honhom udu anadwo na bibi bon chance that kren afetie na bibia dimirika na dimirika e wo firim ade chene mu nyina makoma atu me ba cho pe onyamedua bona no na hata manenwo e wo a me pa cho ubetima ne powder ye ne powder untumi ye ne powder nso a soja kakra na anwumre no na mo de bona ne bi agum na hye with the compound if you compound no me pacha anhu bi o monante chance na so usuro ama anadwo wonna me pacha unhu piem me so yede unhu piem me so yede unhu piem onyame tumi na ho de ba betena fie o adua we ya wo fasika na twa ho abo se nsuo bi yede eba nsu fita ne ba bi sa adentin yakopon ye aduane sa adentin yakopon ye aduane sa wonnim orofo me pacha fasika eye 1 cedi paper obi se papa etwa medie no misika sem me pagya na agegu me sore na ahwease papa nyama achi me pacho ye de aman ade ya chi misika nyina usunsum me nkobani me yahwe yeye me pacho tie pe 1 cedi ne betwa duanim insufita na eba no fa 1 cedi ne ka na twirowudi 1 cedi ne so na ka cha asafo brade se obi bi o ma ho kire ne nim guase ba wo so no insuo na kasa de no enchi nipa no emani onyam yede emra afo wi a bobo achi na wie no pachote atare a wa hya mfifira bo se na mfifira fi manimu bai no wa bobo na de ahyem be pacho anajo na de 2 pilo nchen onipa bi osori tia bia wo sika sam behunu se woto ade na hya wo de fa sa de koto me pacho onipa bi ntimi sori wo sika sam hu biem oboa otra obehwefom otra be den obehwefom me pacho tie me se fa hu de ani okase na ewrade se wonnim a me pacho tie akwada ya wo no foforo teke no ne nsa na ye nsie no me pacho ye wo akwada na ye ne bedu fie na wotwe be yi na pie no me pacho pe nyame dua ahaban na dua ya de na ye dware no wo mu no me pacho ti na wo de ebi ahyem sani obi kitani boni a oba akwada no ho a enye yie azo nwa dwiri wodi ase ade so di fa kwa chentwa na nya wota ma begina nwiram na me kyerɛkyerɛ ho haban ne sunsu mu de a ewom ene physical ne spiritual me kyerɛkyerɛ free me kyerɛkyerɛ free afatie akwada na nya na wotwe na mayi na pie no na wotwe na mayi na pie afa mu kɔtɔ akwada ne di am pato tie hwehwɛ ne nti nya hotɔ kɔpɛ kurobo na pɛ onyamedua ebunan pato ne pada akwada na tade na obɛhyɛ no fa hyɛ nsuom na fefe so le petusa na shata ne wonsuom na fa onyame dua haban no ana abona no fa fra korubunu na soka kwara na tade no e friend de call sheet se ho anwan ye de kire no ho me pa cho sha se hwie nsu kakra fra na fa si nyama ne nyina obi okite ne bone a saa da ne ye to akwala ndi so obesa ne hyebere no me pa cho ode ne na mrika ne bedwane okase ne awurade wate oketwa ne osomfo no media me se odi fo ne yankopon ya do me ntena so da ense no na o kire be mewu kɔ no na afense ne mekas papa yi wadi abro mekoso a kire na mekoso ama nyame tumi ne ahoden obi se papa na akwara no so e benden wadi akwara na ba fie no a wo bo no ba me pa chopeku ayi nyame du abona no ene ehye kabom na hye wo fie o saa na nsa me pa cho obi owe fie obi ontimi fa nkwasesem bia nwura ho Ghana for your ma and ye kwasel ye hu mo shebre ye kwasel Ghana for be ye nya papa broni nya be ye de ye play etem wiem wo de ye car e de nem wiem e de ya de papa Ghana for de ye fan say ye nse no ye nkunipa e na Ghana for abayifo wo mo ye kurasefo
me se me de mo ye krasefo me na akua manan wo de sunsum na ho de ta machi so as maka onyansa kasa tie bi na bra ho ase odifo bi metiwa yi adwuma me ye me de ya me ntia ase twere odin wa pepa na twere adwuma ne din so anapa fa betare nyame dua no na mpa hwe red wine na fa sika eto ase wo bedu fe na adwuma no be san fro back so wo se me boa ma obusuani wo Ghana ya yiwadi wa brochira na ba bibia yiwadi bi ma obusuani nye bi ma na gade wo be se me di agro me se me din the prophet Erika kwase ntwi dodo na num se sunsumu the word changer the spiritual changer me ti sunsum se base na metimi scanning ni pa sunsum me se onyamedua me pa choti onyamedua haban ne bona no me se na haban po ne bona no ene ntome ni nkom utwi ni nkom petepete na wo ho no utwa e de fra wo yam de fra na wo de asa obi abubu agu fam wo de fa sa no so won so de a wanza yan hwanim wonni bibia ma yanka na kwere nkire wo onipa abubu agu fam me se onyamedua ne bona no ene ntome tunu mfimfin a ne to white betebete no oyi na wayam de afra de we na de asani pa no bento a pa mienu tiri de wasasa ne pa enan sompe no wasore aya ya kire mo amuntie na momfa na menyi usikaye me kire wade no maboa wo no ma kire sunsuma de me pa chaw onam anadwa doubt so bi de 9 dem kum me pa chaw ti pra nwira wo dem nyina fagu robam aba hye na se aka je sunsum bi nantu dem nantu adwuma bia no asafo wrade kan ntufam na wonto aka se na wrade wate fa enchene ebegu nyamedua na se na kasa ade bi e ha obi aka na wrade beye nti e friend nyamedua hwe kane no obekọ fie bi na adua wum na edi nsu agukuram ana ya wa na esiase obefie kyesa wo horo nsa na wo horo na ase amakwa wuro ofisi ye ne kwaka won Ghana fo yensua de na yenhwa de me ebi aso papa menti bibi ase edwa mekofanya maba na ye meka me pa chotim penyamedua we na haba we pe na hye ni nsu fa kurubutum na fa dware enanson posa na fa dware me se yeden posa na fa dware no kese ne urade wate ya meka ne se Yesu ama no de yenkwa cheye o de difumi nkwa chamia wo mekoso aba ofie mu na me de nyama brew na me de ye de abrew sabri koso ara hwe Attention TV subscribe na di achi na ba yenhira onyame nka ho onye wakase o mie kwa ma o man de pa eneni wachi